amane be na da so wani ni abra otwedi ampo Nyankopon na ni se on the 6 ni de ade bia wabɔ ho pa ya che no on sa meka ni nia wo fi age so say praise the Lord na so age so hallelujah. Eti nyame on the 6 starting on the 4th ekoduru on the 8th yani King of Grace for na atwabom anadwo mpaibo ye starting anadwo nondu na fe yapon anadwo dumienu ye wie so ye okasi wo de ba koje obi ye de ba kokosi wo fie na mom on the 6th ni de watch night ene de ni asafo awurade na ebetentam na ni Sunday no ye de afode bo enso akoma otwedi ampo Nyankopon mi a opoko amitie sei meni asafo awurade akobet bi se me ba bebo afode nyame adoma ene na wotwe na ade bi damakoma so esese otimi yema me etima afode na me ba bebo no me be ka de ehia me nia de guso na fe me de ahye envelope na fe me de akoma otwedi ampo Nyankopon no eti nyame adoma on the 4th free bebo bi free ye nyisika ye nye collection ye nye hwe ye jesenu on tua loli fe bia ba bebo bi free mpaibo ekoso King of Grace Disabre dia beko nyakofa nyame asem mo de ne dia ba ajuju ayo man obrempo opoko empanifo ni atenase the man of the moment Reverend Akyem Asene watenase mi ankasa mi edanketia watenase ela fe the champion man himself akukudamfo ni aba oti sanyum wedi a na tese ye beko ogwahom ananim ye beko ogwama nanim sabre bubu akuma ahobrasie mu a bia wo ye bia jai na yentie nyame asem mu ode emfefiri atwedi ampo Nyankopon we from Dickens Samiba osi onyame bambofo wo bambofo ne hwan eye kwaku brunsam Antoniama akonodi anama me watabi ena ye wo bambofo emwa wo ma wo bambofo ni nya otwedi ampo Nyankopon totrobosu de boss ro bo asase no ono ne se wo man ye wo bambofo mi opoku amitie mi bambofo no ano no mi ni bambofo bia biem se nyame amado na betra mic ye chi a ono ana misu e kire no se urade fa me ko na fa me wie mi ni nsuo bia me dan no na urade ba na bi bambofo media ya ba mawu abiba oh papa baby awudi amfini ni awudi ya dia ya ma ya uramfi say ya dia ya yiba ma oh Jesus ya dia ya yiba ma oh Jesus ame ba mbofu wonya mi ba mbofu wonya mi ba mbofu ya dia ya yiba ma wo ya mi ba mbofu me be say wa wuti me nkasa bere woni me bom na ya so sa me na ya ka kira wurade ya wo hwe yankira so ba to sa bere se onya me ba mo fu e shira ka wudi no ani onyam nyina ya wo wurade wodi ya man ya dia ye kwama no wo do ya ye kwama hwan wo to me fa wa ye mfa ma obi ya kasa fa wurade o yo tumfo no daddy ya oba te bia boko de amiado mi se o de ho ye dia lati so asolumanu so bia ho ye bia adangetia ya champion bia boko de adom ze on so ho ye pa mi adom pa yeguso baba sante mon check mic so mama check okay I say okay yes chama pacho ho ye mma ne mic mba no ben mic ne mama pacho bibia boko bibia boko sa wo na ne hwe na di awo mmere wo hu sa pepepe emanu ebusa question me no abetime ayi ano me yi ni na ano yo mate thank you chama onso ho ye nyame adom boko se bibia boko oba pa so che oba pa no oba pa ku ya choba so che so oba pa de mini pa no no na asem no de mini mienu asem wa tu o ti se ye di enkom ayemfo anu ntom yo nkra wadi ma me se me fama no o se nkra no na wo nkra wadi ma me se mba ben chia ho oba pa na si chia me ma me se no beba sole oba me no question ba ku mienu me se bibisa no so otie wo intene mo mienu bibisa no mi bisa no so onyima no onkwaje advice ni furu bia ho mia no mfema yo mate daddy yaba
Obrimbo yaba. Edu Sunday say na bia tem. Yeah. Nyame ne de aseda nyina ma no. Sa pepepe. Twedi ampo Nyankopɔn. On ye de aseda ma no. Ebi say edu etwada. Eba bedu memene da bedu kwasiada. Niema nipa fam no nye easy. Obre ne niema bebre nti se ode ne da ye kwasiada idum yen. Na yenya kwanya se ye kosom no ne wo se ye ma ye nige sa pepepe titru kra nso se wa ma ya kwanya se ye mra radio yi so na yemfa na sempa emre kotokuman ni ba bia radio ya no du nti sana wo bana utie Bremen sikumafo no kra ba ko frɛ wo sports no so oh okay asoroma no asolema no so utie Bremen sikuma okay Bremen School for no mini red no do ho sana no mo ye ya me ase aya ya tugum from mom yinim yenya ntiana ba cho ba kasa nyanko yenya response bia atiko ebeba da kasa o de wo so da kasa me yenya response bia mfi wo ho nti yes ye nim se omotenti se duru wo de ya da ka kire wo eda so aya wo monitor 93 me fa sa kwan so eba da kasa me fa sa kwan so echia osofo bright ofori arade akwa wanwaso waye king of grace Bremen School masofo ono so ebobo edom na no bi ewo ho okay sa so na me fa sa kwan so achia ohia owo anomase okay anomase kwasia de etwa mu yetimi ko no ho nana aboaje the 10th okay anomase ehene okay ni kodi nkomo se yen crusade September no baso okay wo so age ye fe so okay ti egusugu ahoboa so crusade we ni ehia aboafo na omaboa ye ni akoma nyamedin so wo anomase na urade aye kese ewo ho okay yeah daddy sabre die bibia tutum Nyankopon ama ya hoden Nyankopon ama ya hoden Nyankopon abie kwan mu de aman sabre die yemfa nyame asem mu ode no enfam na be sima aduasa okay na che se Kwame Asante kika ne man buma okay Onyami bafu Onyami bafu Yadia ye ba mawo Onyami bafu Me basa wa wote men kasa bere woni me bom na ya to sadme na ya ka kira urade ya wo hwe yankira so ba to sabere se Onyami bafu e shira ka wudi no ani onyam nyina ye wo urade wodi ya man ya dia ye ye kwama no wo do ye kwama hwan won to me fa wa ye mfa ma obi ya kasa fa urade oyi otumfo no onu kuto na wa ba mi no mi anu ba ba to sabre Onyami bafu ne men so Onyami bafu media ye ba ma wo abusiafo enche beba sesia ye 102 chese technical work bi wa ha sesia enti enche mo beti enka se ye di nyame asem no eba etiti anwumu yi na fabra komana se enche nyame asem ne beba media ye ba ma wo abi amiri wa ye ba ma wo anso ini Onyami bafu Onyami bafu media ye ba ma wo mire hey my young story urade ba bi awo bi ara ho temenka ha media ye ba ma wo media ye ba ma wo media ye ba ma wo okay sabre de bibia tutom enti e ko studio bi na fa yakofa nyame asem no e diaba brother papa man daddy oboku si aba yeah sabre de enti senia na wotwe twa mu no ne atiefo eche nyame asem ewo Mark chapter 14 verse 38 bra Yesu Kristo ahoyehia ba no so na fa esuafo no miensa eka no ho na wono ko empire bo na so na esuafo no wo ye mmere
wontimi nyina wona so emompaye ba Yesu ebompaye ma won anopen so ye wa ha se ye di nyame asem ema won anopen ni Awurade de soma yen yaka kire wo dada se the month of May, the month of June, the month of July eye bosomi afi bia no enipa mfa ne easy nanso Awurade Nyankopon aka yen ho amene eye 1st August but asori king of Greece there Awurade yi say hintasem kire yen inti yamfa nya agrodie igira yen naso anaju dasuom saa adwumadie ena ye wi a ye bese ye ne nyina ebo mpa ye na ewi eye na awotwi efiri ukuada ekosi efiada ni ewie ni kwasiada inti kan ho enya asori asem ni mu se de be ya ye be di bosomi ya aka no so nkunim na ye twa afe no ewo nkunimdiem inti anopai no ye ne wo che Awurade asem na ye mpa ebo no se ye be wie no na Awurade Nyankopon wabeka ye nyina ye ho hallelujah amen anopai de ye kan se the Awurade soma ene say stop that jealousy hallelujah amen stop that jealousy praise God hallelujah jaisa jealousy de kan say ni bre ana hoya ne ye kan ye ni nua pa ni efre no ninkuntwe uchi obi hu ninkun nia ewom ye ahoya praise God Hallelujah. say anopai no so obi edi obi hu ahoya ana obi twi obi hu ninkuntwe a Awurade Nyankopon obepeja ne nsa amen praise God hallelujah obema ne nsa so yes. no wako agye no grofo bi say wokotro sem ni mu a obia ye di ninkuntwe di na chi Awurade di na chi no Awurade gye no yes praise God hallelujah Awurade gye ni free saa eninkuntwe ni mu na yenkotro sem ni mu won say ngetia David akodi nkunim ama Israel abra David nyi ne ho no na Saul a oyo hene no no ni Israel fo nyina no omaye mofra e Goliath anim obi ntimi nyi ne ho enkyere Goliath anopa bia na Goliath abegira beposo no wotwa Israel fo mpoa se mo munyankopon no we ba David akola ketwa Awurade ahoden wo so yes ema wakogira Goliath anim ako edinkunim kabone be no waye nye boni bia kwa ye boni bia na bi o wedinkunim kese ama Israel ema ave Saul a nanka oye hufu ohene kese edi wasi oman so a wo obi abegira ho a wate na koda na okodinkunim no waye boni dabi onye boni bia anoba etie bia no wedinkunim bi enkrofo di nunkuntwi ani ahoye bi di wachi me ka kiro se Awurade di wachi a sa adwene ni susu enyina no enya adwuma da amen praise God hallelujah endi hwede so ye so asem nyina ni se ema agoto dwom se Saul eku apem na David di wakum pimdu David problem nyina no se ma to dwom se Saul oyo hene no watimi eku apempe na David die wakum pimdu eho ena sa nkunji sa jealousy sa hoye yi esase praise God hallelujah hallelujah amen sa ahoya ne sase na emane to dwom no na David betena Saul vie obetra Saul vie ofini papa Jesse vie na obetra Saul vie na obetra Saul vie no sa mane nyum na omoto ye no aye Saul ya sei si edi sa dwom ya ma David dia ede na aka biom mahini ensese ye ba beje washe anibere ane se mahini akola e betubi so tie bi akola bi edi nkudim se Awurade na mo na di nkudim a wa ho ya ne nya adwuma o dabi o praise God hallelujah na
David wo Saul fie akora no kura nhyira wɔ ne ho okɔ fie hɔ no Saul niema nyinaa dane nanso esasa bonsam adua ababɔni bi wɔ Saul mu nti no wayɛ na dwene sɛ obeku David Bible sɛ ada David bɔ ne nsankuo no Saul etete sɛ obekum David eto piawo nanso ne Awurade di hallelujah Amen. mabira bomu ne mami nkurumdie ne sɛ ne Awurade di nachi nyamsɛba wo Bible mu nyinaa no ɛno na yɛ mede ne Awurade di nachi sɛ Awurade di wachi dia wobɛyɛ nkurumdifo da bia anopa me bomba yɛ ma wo sɛ hwehwɛ Awurade ne Awurade ni wachi Amen. ne di nkunim wɔ abrabɔ ni mu amen Amen. ne Awurade di nachi enti Saul to pia wo edi kan no wanya no praise God Hallelujah. Fami ko 1 Samuel chapter 18 verse number 6 no na yen kan kakra osidai Samuel ma de kan eti dun watwe yi mu ensia no ede kɔ osidai e wati fi asɛm Saul twe David ho ninkuni Saul twe David ho ninku no ye asante kasa ne kasa obi twe obi ho ninku a de bia da no odi nipa no ho ahoya wo sha atade a obi asefe oso atade no ehye no kra no wan hwe tailor batem no wan verse ba bi esi onya kro obi wafi ho obi asa atade na wa hye na efe bibia obeye bia no so obi twe ho ninku a ono nko a de obenya bibi e de ahye ho na esansa yaw na ba Saul mu no de bia da no na wotwe David ho ninku kenka mame ensia ne se na wale ba David risania free Philistine na waba David risania free eva Philistine kum aba no Philistine kum aba no ma free Israel kuro nyina ma free Israel kuro nyina mu de ndwom ne asabe hia o eno ne asam no de ndwom ne asabe hia o he so to azuma me na wodi mpinti ne anigye eno wodi mpinti ne anigye ne ahensa eni ade bai ahensa ade eni ade na ma a waro gro no na ma wa gro ma so de papa meka age wo enye so meka omo ya dai na ma a waro gro no je na ma waro gro je ho se Saul akum apem na David akum mpem do to aso 8 no na Saul bufu kese na Saul bufu kese asem a anya ne de no asam na anya ne de na waka se waka se ode mpem du ama David na me de na mi obi o he no apem na wode ama me na edian na aka biom se ahini no na efiri da no awrade ara ede ko no Saul tu nani esa David na ade kye no Onyankopɔn honhom efiri Saul so na ɔrekom efie na okom wo fie no na David de ne nsa rebɔ nsankuo sɛdeɛ daa wɔyɛ no na pia kura Saul nsa na Saul to pia no na wɔse mɛbɔ David afam afam ban no ho na Saul se mɛbɔ David afam afasuo no afam ofasuo no na David dane ne ho na nim mpire no na Saul suro 2 times na Saul yare suro David efiri sɛ na Awurade di nachi amen hallelujah ɛhɔ na yɛ me de no efiri sɛ na Awurade di nachi na obi a ɔbɔ nsanku a wasi ni trase ɛde na nko hu sɛ obi tu agya ne nyame bambɔfo a ya ka che o se nyame bambɔfo no anka bia mai mu betimi yewu o ma ewu betimi yewu bi o ma hia asan o betimi asan bi na so woda na wadanso na Awurade nsa da wo so amen ndi obi a obɔ nsankuo no obeye de nya attention a obi ye ni biribi obehu na so o se Saul to agya ne mbrenu na ni nyina e dodge hallelujah amen David dodge ni mienu nyina. Praise God. Hallelujah. Not just say a year where Saul muno esro. Et sano and nay sanity. The bin would be more to tangruum keke. A tangruum.
bia unyo nipa de boni biara na so nkunimdie kakra wadi efie ba ko bia watimi anya ka bia wutim aware ba bia wanya abrabo ne kwa akoso no obi di watu tankruwam endu oto aganda na so nyame bambofo a wodi watinti da bia oma wo doje. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now David free mu fi efi Saul nsam na ofi mu no na Bible say Saul be slow David if they who say akwa no onye bi onipa keke onye obi akeke into obon ho pose me ina fifia ha na me na go si apem so safoyene se okofo na dire ne se akwara ni sa edis odi ni go si ho a e bia na oye leader no ni yakuno na so na Ewurade di nachi. Amen. Ye how many sa Amen. na Ewurade wo ye de be odi nachi na okodi edom no so safo hene na odi nkurim bebie na ne nkurim die na chi no Saul hu sa akwa no ye de bibia enye edu of another plan and o ye sa o de ne baba Merab ebema David aware o seseye enso na ye nada anoba ni ameka ne se obi o ha oba onyawa obeyi wa firi ho na so aye se oba wasem anoba Ewurade ni wachi. Yes. Praise God. Hallelujah. Me say Ewurade wonni wachi. Amen. Nyame bambafo no onni wachi. Amen. Na oba ho bai. Amen. Na o sesa so de Merab ebema David aware no ebedu no odane no odia ababa no koma Mahalotni adre sana abrantie ni dinde oye Filistini odia abrantie no odia ababa no koma sa abrantie no se onware no to doji David. Hallelujah. Amen. And you say biara oboni for no se no me say anopai Ewurade asoma yo ha se obedi wachi wate. Amen. Ebe fie wono obi bo ho pobone obi on se bia odi ti aw se wode fa ha anya yi ha wode stroke by ohu ato afi opa yare foforo opa ade foforo me say Ewurade ni wachi. Amen. Na Ewurade di David di achi. Praise God. Get ya nya Ewurade na di achi a anka nya ba bi ati ni because she say ni ye bebre wode fa ha no wadi nkonim no akotwa ho ha no wadi nkonim no atwa ho ha enti Merab aware no ese no ena no baba ye friend me ka na sa baba we no Bible say na baba wa ni do David. Praise God. Hallelujah. Into the crack command so say oba me ka ye hu se na ni ji David ho ena o se o ene me de no be ma David me de ni be ye fidie asama David na nkrofo to agu David asum he oba ba ye ohene ase David nso nim say ase we de no so mu no wa hunu say onya asepa wompe wiye wo ya asebone. Praise God. Hallelujah. David di wa hu eno na make catch you say my yefa ye hu sie Ewurade anim. Yes. Na da bia da ne anya na Ewurade nyi nkire yen ente sa ye ni atamfo betu say didi na so no tan yen but Ewurade di wachi a woni aganya nkire ne agata betena. Yes. Na so bedi nkunim da bia if say Ewurade be ye di David ye. Yes. Praise God. Hallelujah. Stop that jealousy. Yes. Sa ho ya no jai baby wo mu ajai. Yes. Praise God. Hallelujah. Now Bible say what to go David asuma da David so ono nyame aye ne ma it was so me ware me ka na hwe ya goyo ba ho ade a emberifo anya shirabu ni sika ene niam na ye de ko sorrow trimodin bone me ka ode ni ma David no o se so de oba de ba mana David nko ako enko kum enipa 100 no for video emre no eno no de be ye oba ne ho ade we ya soba oba odi ni mama ware eji se mi ko ni pa ha mi kamojagu eji ase we ya Filistifo etuagu David yasu se wan ware so oba no we ya soba e kire se wo ware aware na
enko ye. Praise God. Hallelujah. Na on say nyame di David yati ɔte asam no ɛno ɛda no kuro no wɔ no ɔbɔwura Filistifo nim ɛno okoko nipa 100 no okoko 200. Yes, so ready to watch ya. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Nyame bambafo. Yes, here I say amen. Now David go ko nipa hanu ɛna ɔde wɔn ready abrɛ so say mete say o say oba ne ho ade no obeje nipa ɔha every day nso makuma hanu. Hallelujah, amen. 100 na na ope me say nobody for ope no ubedi nkunim ansa no waduru ho. Amen. Me say wu kwada ebe no ene ya share wa King of Grace na ya mamba ye na urade nyagobo ni ya chida. Amen. Na urade bombo na di ye ne dom ne ene kese wa so. Amen. Ni di atamfo no so dem ya. Hallelujah, amen. Baby obeka ni nyina na me kan no me say ye ntem na anopa ye fetiefo ni di ma wo ye bompa ye ma wo efi say kwasi de atwam ne ne nansa wo ye nim no sa na urade say ye ba studio so ayenye. Amen. Hallelujah, amen. Kozi say be we program no me say wo awo fie ho no hu hia yen. Amen. Hallelujah, amen. Na wasam fire ho ye nim wo wasam ye de be fire ho na ye hwe say nyame bambafo no obedi wachi. That by the month of this August, September, October, November, no, what can none of boko. Amen. Praise God. Hallelujah. Enti meka so dia no, eni pakum dia no, amfa. Afe Saul de ne ba no, oya wo hwie nye. O de meka ama David aware. So onware no. Ema David so agia to aware ne ba no. But the David do ya. David anya kwanya bia makọ Saul anim sila wa mino wasai na ho money ne ba no so a David bo sanguo no na otete David no wasato ejan biem na nyame a wodi David atinti no ejan na dodge asakobo eban ho. This is the third time so person oyi David fi ho hwe so obi di nani si so na ne oba no onya ya onya wo. Da. Yes. We dey problem kakra. Na se uhwemu a na David kura na se onsura de. Da bi nyame dum wo so a wonsura bonefo no. Sa pepepe. Praise God. It was say any awo ni anyanya ntre nyina betra se so mutimi nye hwe. Ebi se urade ahode ne didi obonefo no so nkunim. To aso. Bi se wo hwe the way a etototo David a nini na wada su kofi on mekura nka mesan e wonka sai woni ahode on wosra wai sa wosra so ba bi atamfo asia no bebo akọ. Praise God. Hallelujah. Omo nu aduane a wobedi bade enya dai enya hwe wotu aduro no ba nom on be huna udira ho ye won krofo bi a ye do ma kwa aduro so ya bo wondi ya yedie be ye bia na so awrade ye di wa chintom da so tias. Amen. Praise God. Hallelujah. It was dominant David in him solo, but also no. To a sound coffee, no topia on the beam, na David free ho. Oba me ka ho na yere ho no ka chen say, me nim ade a maye waja, oba me akume. Na oware me ka no so hu ade. Ana me ka e ka chen David say one free mu anwane anadwe a, obaje ukra fi unsam. Anadi damage ukra nka wata ropa. Amen. Si one free mu anwane a, ade e bete no na ukra fi unsa. Wo hia sa di ye ni bi. Wo hia ni a e wo wani mu obeka tiro se. Ni e wo wani mu bananye. Yes. Munga amen mama. Amen. Ni e wo hia no. Eti be ka tire David. Na David tie no. Oya dai David ya dai. O tie no yire no. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ema ye no mo aware a ye no mo te no. Nyame ayo madifo amaye yo. Yes. Ayo madifo amaye. Bi wa wo yire bi a bibi wo be ka kire se we. O tie na waje ho. Wan tie no a wo ha mu sa. Nya wo ye na o ka kire no tie no. Yes. Ose wo de okonye ska ba na wa grupu ngwafo na wo te.
na wo wensa udifo no no ampa o udifo ne saa oba no saa oba ne pe wiye ni wo kan me share sister bia efia oni ni ku asi enkrofo bi di ni ku na ti se onto fie no onto dan no no van go ye bibi ade nso ko ye no oba na hu se emoa aso bie ni so ene oba ne se efie de mi ni anim ne enton da o na ba ma na fa kire eye nkrata okoto hoton na oba ne kokoto ko tiem nti be ma ba ma no wo hu se oba ne ye ne difo oba ma oni oba ne ntam ye basa enei no wo hu se oba na boa no wo ze ne oba na anka dan no waton ko ye mobo Kodabontin. Si do your baby no cast about your semika or your difo. Ampa. Hallelujah. Amen. You shine a gun but your difo. Bema. Tia dia wo yire ka kire no. Yes. Nababuwa. Amen. Hallelujah. Amen. Nia wo yire ka kire no tie. Tie. Afekubana wo wura mu na. Oba ye ka wonte no tie. Yes. Nababuwa. Amen. Hallelujah. Amen. Na David tie meka. Enti bika Bible say odi ni jeja empomam esi fom ena David koy ena oba ne se me papa ne ngofo me kire o ye oye ni ena ogofo ohoni ena odi ne bato mpaso ena odi ntuma kata ho na odi odwanwi eto mpa no so te se David so onwi kakra babu afu okata ho ti anadwo na solo suma ne ngofo say won kofi ho no ngokum David no ba ye no wo catch say David oyare wada oyare won baso enti ye ti be frɛ no mamo ngofo no call back ko catch so ba biem no na wonim say David da mpa so nti ye beku no oba ya bie so a na ya baduaba. Amen. Praise the Lord. Amen. Stop that jealousy. Oh. Now you already did that, you know. Or children the choir of us. Yes. Hallelujah. Amen. Into what don't you know? But then this so say, I didn't know minkum. Meba, what that damn me? So, it did every a journey of film called Rama. That was someone chain. According to 1 Samuel chapter 19, Canberra verse 1 ever. Atifi asem. Oside. Jonathan yi naja tirimpo bo. Na Jonathan yi ne tiri naja tirimpo adi. Na Saul ka kire ne ba Jonathan ne nko anyina. Ma memra. Se nia Saul ye no. Na ne ono ne ba Jonathan so. Na koma be kire David ho. Esanku ni ma wadi ama Israel fo ntino. Na koma nyina be kire no ho. Enti ene secret bia no yi kire so yi kire David. Praise God. Hallelujah. Enti na jantiri mpo ha wa yi akire no David ya di nkuni ma dwane ene wakọ Samuel nchen wo Rama oko chapter 20 na wakọ Samuel nchen wo Rama na okodu Rama no ena oka de Saul eye etia onu David ebeso okuno na David wo so Samuel nchen wo Rama ena edura fasha edifu nyina etwahia wo ye nyamedwuma na Saul atese David wo Rama naut otewo enti wasoma se yensan kochi David mra aden hallelujah. Amen. Aden na engofo ni koye no okono hwebe bia yedu no chapter 20 okono okoduru ho no na obi a wo sabo masoma se kwachi obi bra ukoni eye nyamedwuma na ngosra na chew engosra no asom Ewurawo oduma eye adwuma ho no asom di nipa na amongongo fa ne mra no afei de won sokura wo se nkom ni bi. Amen. Kenga mama me 20 verse 1. What say? Jonathan juju naja atifi asem no. Na David dwane free north wo Rama. Na wababa kan Jonathan anim say
ɛdeɛn na mayɛ me amumuyɔ ne sɛn na me bɔne ɛne sɛn ɛwɔ magya anim a enti wɔrehwehwɛ me akum yi. Na Yonatan ka kyerɛ no sɛ ɛmpare wo worenwu hwɛ magya renyɛ adeɛ kɛseɛ anaa ade ketewa biara gye sɛ woyi me asutire ansa. Na adɛn nti na magya de asɛm bi bɛhwinta me ɛnte saa. Na David ka ntam nso sɛ wagya nim sɛ manya w'anim animuonyam. Enti na wɔse wɔmma Yonatan nhunu yie na anyɛ no ya. Ampa ara sɛ Awurade te aseɛ yi wo kra nso te aseɛ yi. Sɛ Awurade te aseɛ yi na wo kra nso te aseɛ yi anammɔ bɛn na ɛda me ne owuo ntam. Ɛna Yonatan ka kyerɛ David sɛ biribi biara a wo kra aseɛ no mɛyɛ mama wo. Na David ka kyerɛ Yonatan sɛ hwɛ ɔkyena na ɔsra medase. Amen. Oh, amen. Amen. Nti David gusu a Jonathan gusu a ɔhyɛ David den sɛ secret bi ani hɔ a ɔnka nkyerɛ no. Barko chapter 21 no. Verse number 5 no. Na kambra kakra bi na mentwa so. Na afei yɛmfa tifo no. Ɔse dɛ? Ɔse na David se ɔbɔfoɔ no sɛ ɛna David bu a ɔsɔfoɔ no sɛ ampa wɔma mmaa mɛn yɛn biara a yɛrekɔ adwuma bi na mmeranteɛ no adeɛ ho te na nkantum sɛ wɔne adeɛ ho tie yi. Amen. Nea na ɛma Awurade di David akyi no ani hwɛ ɔwɔ haw mu ɔwɔ atete mu but ogyina ne mu die mu sɛ wɔn kronkron yɛ deɛ ɔnyae da. Nti ɔkɔduru ɔsɔfo Abiata anim no a wɔwɔ Samuel nkyɛn a Gat ne Dob ɔyɛ asɔfo dwuma no ɛna ɔka kyerɛ ɔsɔfo ne sɛ mmeranteɛ di ma akyi wɔn adeɛ ho te sɛ wɔn adeɛ no wɔn fa nyɛ bɔne bi a kanto sɛ na yɛ wɔn yɛnyɛ mu ɔnti Awurade bɛ di obi akyi a agye sɛ nipa no de ne ho ato Awurade so yie. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nti wɔse ɛma biara mɛn wɔm na wɔn adeɛ nso ɛho te ebesi nnɛ koraa ti sɛ verses ni sɛ ɛna ɔsɔfoɔ no de akronkronneɛ no maa no. ɛna ɔsɔfoɔ no de akronkronneɛ no maa no. Ɛfiri sɛ na paano biara nni hɔ. Sɛ kyerɛ paano. Agye kyerɛ paano no. Amen. Amen. Enti nya onyame ba nipa di nkunim wɔ mu ne sɛ enipa de ne ho bɛto Awurade so yie. Na Saul soma sɛ yɛnkɔnkɔ fa David mmra no. Wɔn akɔ ayɛ no kɔhyɛ nkɔm no bi. Ɔsoma enipa foforɔ. Wɔn nso kɔhyɛ nkɔm. Ɛna ɛbɛka kyerɛ Saul. Ɛna Saul ankasa sim. Na Bible sɛ wɔyɛ duru baabi a wɔyɛ asɔfo dwuma no. Ɛna Saul do hyɛ aseɛ. Ɛsɛ ɔbɔ tons saa. Na ɔno ne tons bɔ ne deɛ ɛbɛyɛ anim gu aseɛ. Efisɛ ansa na ɔdu baabi a David wɔ no na ɔnkronkro akye no. Na ɔnkronkro ayɛ dɛ akye no. Na Bible sɛ ɔhyɛ nkɔm saa kɔsi sɛ ɔworɔworɔ ne ho nyinaa naked. Wɔn nkɔm hyɛ ɛworɔ yɛ ho. Anim gu aseɛ nkɔm hyɛ no. Praise God. Hallelujah. Amen. Bosomsom nkɔm hyɛ. Ne yɛkɔ so nansɛn no. Kɔfo de yɛ nyamdwuma. Saul kɔdi bɔne. Ba nkronkro ho ɔde ato akye no. Egu na somafoɔ anim ase. Mo ɔno nso kɔ ɛde na ho ɔde akɔyɛ a. Sɛ ɛnɛ mɛkyi David wɔ ha. Sɛ asɔlfie deɛ uchi obi a omre. No godru ya kabo labe o. Na ne deɛ no enye original one bia. Fake. Oh yeah na o timi control no ho.
ɔwura na ataadeɛ soro na no wato agu wahwe wabɔ dam wɔ mu hallelujah amen wɔwura fam deɛ na wato agu ne pint na obɛsɔ mu a na wato agu me se wanya nea wode di ɔne adi wɔni bɛgu ase meka kyerɛ wa nɔpɛ yi yes enipa a wɔn biribia yɛ wɔ hi wɔn biribia yɛ ɔtan wɔni bɛgu ase wɔ ho yes praise God hallelujah edi obisa sɛ na sɔɔlo hyɛ nkɔm na ɔno nso ka adiifoɔ no ho anaa wokenka bible no a na sɔɔlo nka adiifoɔ no wɔbɛyɛ bamboro nsam atorɔ kɔnhyɛm wɔwɔfi na ti ne mu wɔpɛ obi aku no wɔpɛ obi asɛe no hwɛ wawo nea wode wano sii ne ho no da biara da awurade pagya no ɛfisɛ awurade di n'akyi amen na wokɔ so a animguaseɛ bɛto anɔpa yi nea ɛka kyerɛ wo no sɛ stop that jealousy yes saa ahoɔyɛ a no gyae ampa o anɔpa yi sɛ obi de ahoɔyɛ ato ahyɛ wo so a mese wo kuada yi ɛne yɛ nhyia ɛwɔ king of grace oh yes hallelujah amen adom asase no so yes hallelujah amen na adom wurade nhwɛso pa bɛhwɛ wo so oh jesus na nimguaseɛ anaasɛ obi pa ma wo no awurade bɛmu wadi nkonim yes praise God hallelujah nsuro nea ɔtamfo no de hyɛ wo dabi o nsuro ɛwɔ pɔ bi a yɛbɔ tia wo yes nea ɛbɔ tia wo ma nea ɛbɔ tia wɔ adwuma nea ɛbɔ tia wɔ awareɛ mesi me nsuro bɛgyina mu anadwo da suo no mu yes na yɛbɛwie nansa no wobɛdi nkonim amen hallelujah amen wei yɛ mpaebɔ a ɛfi soro nea awurade yesu kristo yɛɛ ni bi ɛne ɛne wo yɛ yes na enipa ɛha nipa enipa ɛtiti nipa yɛwɔ ɔman a nea obi yɛ bia yɛ obi tan wɔman a nyame hyerɛ obi a ne yɛdeɛ no onyam nam abɔnsam nyame deɛ ɔntimi nyɛ ɛsɛ ahoɔyɛ a ne ani bere nti obiara nhyira no ɛyɛ bosom ɛyɛ aduro obiara nhyira so ɔman a amampanifoɔ koraa yɛ biribi ma yɛn a ne yɛto ho ape ne yɛsɛe no papa ne deɛ yɛnka ho asɛm yɛnka papa ho asɛm neamba yɛ a atwa mu amampanifoɔ atwa mu yɛyɛ da no na mehwɛ ɔmampani Kwame Nkrumah yɛate pɛn sɛ akɔsombo da ma ɔyɛ no na wɔma ɛwɔpɔsi ne sɛ anka ɔde yɛ factory a ɛbu mmerek egu yɛ no mu ma nkɛyɛ ɛsɛ akɔsombo da ɛso yɛwie yɛ no wɔma ɛka saa no ɔmo sɔ kanea ne bi Nkrumah kɔɔyɛ wɔma ɛba yɛ nyina saa Lawrence sɔre adepa bi ɔyɛ bi a ɔto hyɛ wɔm so wɔno ankasa so Lawrence no so bɛyɛ bi ɛnyɛ Lawrence anka light mu saa Lawrence ne mefi asomdwe bam sɛ ɔde PNDC yɛ 111 bae nanso Ghana fo to ne ho pia da no ɔwu yɛ ɛhwehwɛ anim nti yɛsɛ Lawrence yɛ papa Lawrence kɔ yɛ ɔmampani kufoɔ baeɛ ɛnyɛ ɔmampani kufoɔ a ɛnkani bɛ ewu wɔ Ghana ha no kɛntimi nkan National Health Insurance yɛ ayɛtoto ho yi ɛnyɛ hwe kora kɔ hospital so na ɔyɛ no yɛyɛ dɛn yɛkasa tia no ahoɔyɛ nti yɛkasa tia papa yi toto ne ho pe yɛ demonstration akɛseɛ sɛnti ne sɛ ɔyɛ adepa no deɛ yɛakata so deɛ stop that jealousy o yes hallelujah amen sɔɔlo yɛ bi n'anim gu ase praise God hallelujah ebedu atame so kora de yɛfrɛ no atamɔkyerɛman akohyia ne nua bi wɔ mɔkyerɛman to ne ho pe saa yɛto ne ho pe saa yɛto ne ho pe saa nanso atame so bɛyɛ ade papa ma Ghana hallelujah amen owu yɛ no na nya atwomfoɔ no asɔre obi afrɛ wuradu ɔsɛ atames ɛna yɛ nipa papa paa wɔ Ghana ha ɛna nyina ɔmo ka meti ana ayɛ me sere atames kɔ a jɔmaama bɛdi adeɛ wayɛ nneɛma papa o nanso yɛto ne ho pe saa ama na jɔmaama nsɛ nipa hwɛ school adan ne hospitals ɛne nneɛma ɔyɛ ma ɔman yɛto no pe ɛbɛdu Nana-Addo so no ɔno kora deɛ bobo Nana-Addo nyɛ ɔno a anka ɔba ne te fie the school no ɔde ba na challenges ɛbɛma we confront challenges every day and night but God needs people who have a mind to resolve
issues and challenges. Already, you be a you be ho be into us. Now, so already, Pangrofo, what they are dream bomb. Nan ye ba ye sisi. Amen. Na boy. Amen. Enso ye de eye abambu nko a. Papa ni so the 1 district 1 factory beba. Obi e say no, obi amfa no kura ni crofo no na. Aya no ye mmobo. Woma e ko diska ni wie no ma sabe jira ba bi no mo to ayampia. Stop that jealousy, stop that nonsense. Yes. Na e moa. Yes. E ma ye nko yanim. David share bi ahoyawe but David dey na urade di nachi. Hallelujah. Amen. So urade di sankrofo bi achi a wo be ya enya adwuma. Praise God. Hallelujah. Anobai David di nkunim. So la wie ye ne say yegu nanim ase. Edu ba bi a David won no bo a okọ Abimelech anim a oba no say ekom de ne nkrofo no tombere aduane ma won. Na aduane bi eni wo say aje kire paano e ka kire paano a ne wa asori fi ade ye communion te se ne enu kwa bi na aka na Abimelech yi paano no ma David na David wo efie ho no ena okohia abrantie bi wo ho abrantie na okohia no wo Abimelech afa ena osa wo David afa Abimelech afa ena osa wo Saul afa na Saul fi ho a okono David fi ho a okono ena brantie de nkra ekoma David say ekoma Saul say David wo Abimelech nchen na osoma ba ya na David ni ho no Saul ma yekum asofo ne adifo a na oye nyamdwuma no wo ma ode ye sekan am ye ko nyina say wa metu David na David ye ntam ekoduru ohire bi efe na Akis na oduru Akis nchen no na Akis adamfo ne so say David nhwe won so na ba bia wodu no ohia moa ena Abiata te say yekum asofo aduonum ene another asofo aduowotwe no odwane film say okọ David nchen no kodu David nchen no na oka kire no say wo fi hwa pe ena Saul ne ne don bae wo kum asofo ho nyina na ha David ha David kan say ni pa wo ye mu no Ewade mfa yeso na mfa bi anobai me di usia na maka kire say adumura Nyankopon no on shows na adumura Nyankopon no ne bamba no shows amen nyame bamba fo onom no nka wo amen ewo Yesu din mu Amen. amen Okay, Sabre also bet me aba 0554820910194445 0554820910 Samsung 944485 also bet me aba na oba no ayi ntietiemu edi aman esanse enchebia na ye sole so na ye so yetimi akwasore demo akwakosum otwede mponyankopon ye do di kan aba pacho pick we mami pacho adumura na waje sesa obehwe yenso sesa obehwe yenso pacho odini ba bia ofrefi di agwan etio pacho ntietiemu wai edase na mi nshirawo nempo ugusa okata okanse bi eto makoma so ba ene se edu be dia edu be kwedru so enso enye juma dabi enokre nshirankamo enkaunso amen pacho pick we mami adum okay so wetimi anyina so 0554820910 0201944485 oba pacho no ayi ntietiemu dan pacho pick we mami adumura na waje sesa obehwe yenso odini ba bia ofrefi Majo ayetio ya bebo mpaye ni bia ma wate okay na afi wa ye difo kasa wuku adumura na waje sesa obehwe yenso udini ba bia ofrefi Akyem Nkansah manso name Kasafi manso you can say Erade embo na ntumi de bia what me abecheche onshirawo so
Okay. 0554820910 0201944485 Oba no any tetemo at your mind. Oba when tetem 0554820910 0201944485 Yeni King of Grace Asolano and Abu Imponipo Yeti Nyamiasem. De how Untinema Biase and Emma Enkoye Wabrabunma Usbetimi Aba 0554820910 0201944485 Onyami bamba fu media ye bama wo Onyankopon ene bamba fo enti oso bra oso bamba fo no anope den na waya mawo de how de wonte ase e wabrabom enema bia e hyew so enema bia wonte ase e wabrabom oso betimi aba 0554 mpacho pick mami pacho adumura no wa Jesus obehwe yenso pacho di ni ba bia ofrefi Kasafi atun wanti tafunyo na nasaba na nampacho etio basiara se na muya sorisia nenia ya kwa so no sona muke agino asesa donya media obieni won mo kwati no yeni wa kwati kwati na ti maso na muya na osiara mo kan David ni ni radio tumfa amen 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 and I am Israel 0554820910 0201944485 onso betimi aba no abeka kakra pacho pick we mami pacho adumura no wa Jesus obehwe yenso pacho di ni ba bia ofrefi Mama Lucy etio. Oh, yeah, Papa, Yamin Shroud. Oh, Shroud so. You are Pentecost member. You are Duma no war so that. And Yaman 1 year woo. Yaman offer any of Bruce so. Amen. Amen. Now, Oma Duma, when your favor with Yamin, amen. Oh, that's not machine so. What my ransom. I'm a boy can send him a Thomas Maso. Who say, you better say slow for a man. Now, we have that over sorry. Now, over who's a one sorry, no. That's why she sent me up for the amount. Sir? Then, so a radical. Over Joe. Amen. How come now, what can tell me on a pay no? I thought she said slow, come on, and I amen. Now, almost now she sent me up for Enja Juba. Enya Juma urade kan ho. Yes. Yeah, that's it. Amen. Amen. 0554820910 0201944485 pacho pick So obehwe yenso pacho di ni ba bia ofrefi Kwame etio Nyame adomini chira emra so osofo na ama ya tiasia no pese jube bia nyame de besu bia nta no owo bia ne limit ene na ho atin obetima yesu eti se obi eye na asiwa enu kwa te ojelo because ko jelo so na kete wo ma ho mbone a na eka ka David no episo mu ebewa amen. Any King of Grace. Amen. Amen. Nami Israel. 0554820910 0201944485 you vote for the one course na bama hijack dan pacho fa we mami pacho adumura na wa Jesus obehwe yenso hello udini baby of frefi Mama Alice etio ma honya ha na nkrofo bebre wala na chi yes on council ntama wa kano ena mama me ama na broso amen 0554820910 0201944485 voda ne de enkofo afra ma line no kra ahaja ki kra ma kewium isi MTN no kwa na 0554820910
0554820910 0201944485 enche near the Jumedi nia by a way fabe 2 course b nafi na Vodafone on kwafo bi pumakwam asan jake no 0554820910 0201944485 Wonyami bamba fu media ye bama wo eti usu betimi aba ye fa be 2 more course pe na fe asole so na fe yakọ asole dem ene ye hia wo King of Grace na ye nsum nyame pacho pikwema adumra na wa jese so obehwe yen so maami ampo maami tie o amen amen amen. Last call 0554820910 0201944485 onzo betimi aba na fe we afa last call na fe asole ne yeko nyame adoma ukwada yawada efiada ampaya ebedwa ewo King of Grace asole dem ye wu ye bia jai bra na bebo mpai ni bi eye free ye nyi sika o wonye sika tontoma wonye sika ade kotontade atoto ne makese di gudem we die ye nye 1000 po ye nye pesos po bra bebo mpai free uwie so akasi ho ye de beko akogya okwan ewo fie bebo mpai woni asafo awurade metentam mema sofo mfa ne santo so da bia na sofo no eni pati sawo eti won kasa bra na ne asafo awurade metentam ye hia nyame adoma ukwada bei ene ekwasi ada ocha ya dwada ebrada ukwada pepepe na ya start dwumadie no eye anaju nondu ni apon anaju nondu mienu yamfa last go we da pick we mami pacho adumra na wa jese so obehwe yen so odini baby afrifi on sorry on any sorry why na dey ache pacho kasa etio amen amen yo yakase mato akoma so won okwa sole ayo nene onko oh asemu when the catcher say who scan e kwa sorry saade no mo Christopher mo yin fi adwene da wo say ye nipa no bia ye no okwa sole na wan to collection na nipa bi fia ampanimfo na wa sole na bi yankwa sole skanti yankwa sole skanti okwa sole kra na watade kra nya na nkofo bi sra enyo nyame ede afobuo be ma wo ma ye sa no ene ya urade afo yam hyehye wom so bi adwa atade obehye go ties semi o daddy na jese bosume no aniema ankoye but me de mimi hunu se ekoyi ankoyi okonyame anim na wadi no krema nyankopon okay obi wasu bi daddy obi amaye eti sabre de ya beko na ya dwumade ni abawie na yenhia wo King of Grace that way they were fraction to fan why na fi hello udini baby of free friend bright fifi abawo eja bright etio abatana asem na yemi de pa mi say next week obeto aso na David ni so next week obeto say awurade kase ye nto aso na ye to aso aya ya gifi nyame ho on say last na me kan Yesu a okọ anadwo mpaibo but ene wan kase me nto aso nti say na ochoka kase me nto aso but do pese usua 5 Samuel chapter 17, 18, 19, 20, 21, 22. What the Bible nishuya ya. And ansana obenya points room no enyefo. Enti dia ubetimi aye ne se obabɔ mpaye na wama okwa na nkronkron aye oma. Na wo kan Bible no de ntiase ebebrew. Okay. Enti ubewie no ubem say na ye say Bible sua ya. Okay. Ya sori anaju da sum. Eni atena ho sa be 3-4 hours. Sana wanya points se me de koma nyamemba. Okay. Enti okay nkan obenya why? Daddy yema na so na we de man best ma bako na yenko. Mami sha se mfiri eyem yankasa me mami obapa no ni kuno. Hey, kache obapa. Chama. Se bi aboko. Bi aboko. Ye ko. Ti ye den se na wo kan. Yo, de me wo kan se, me se onipa bia wo ti ase na wo de obi hu asem hye wo mu a.
wankasa wonante a wonante no kra wo se baabi a wokɔ no ɛmoa because tem bia no wadwen ne ni baabi a wokɔ no so onipa na wode na hyɛ mu no ɔno ne ho adwen ko na tem bia no bɔne na ne wo trim by the meka ne sɛ asɛm na ba ɛmfa bintu ya ho fo chia nipa ba ko pɛ de di kan machia masi mia masi ne ho do don kakra but chama jenua champion se bibia wako adomo yankwa yakwa kitu abi ne yanko de me kan se nipa bia nkunimdi achi no wota ho ana nkunimdi achi wota no so na odin chance tama na wonya ni nkunim no esan se David di nkunim ye no ne ta no ye den chance tama na onya nkoko no enti nyame adoma akuwada yawada fiada ana ne kwese da so no ye to ensa frɛ menton ba kumpo ba bia because me ni asafo rade wa pambi ba bia henkan fam kodu bi wa wote enka bia mesrew to na mo enfa ho ne aso akɔ ba bɛbɔ mpa ni bi na wo bia ne kwese da no watimi akɔ wa so kama kama ɛna so me na melody praises wa so enya agro ete no bia mehwe dade na me na kasa melody praises no ɛna mo melody praises na na yes dia sasa enti opoku ma menchi a ɛda mpoma mi sɛ barista wotie pa da na menchi na mo ahoden foforo ɛwɔ Yesu din chama kitwa bi ne yanko musomfo saponi o we de obesia wo hwɛ de ensɛm ni sikɔ na wo ho ɛsɛ o sakra wadwen efiri niema bebre ho fi sɛ anianan onipa wo ho no mu a ense sɛ omu ani bre onua ense sɛ omu ani bre ɛsɛ ade bi a wo ye bia because wo hwɛ de David fa mu ya na sɛ wo so wantimi amfa ho bia amfa ma obra nti me kasa kyerɛ mi nua ba ko bi e frɛ ni Molo wabɔ ni din yes me kasa kyerɛ ni sɛ ɔntwe ni ho mfiri sɛ namfofoɔ ne ho because namfofoɔ ne jolosi ni nti sɛ ne bɛyɛ a obetum pɔ na ɛden nti me kasa kyerɛ mi nua ne sɛ wabɔ ni din o mabɔ ni din mi nua na Moro me kasa kyerɛ no Moro wate because namfofoɔ ne jolosi nti ne nneɛma a oyɛ na nti mi nkwa ni mu kyerɛ nipa ba ko pɛ we de mechia miakasa me maami abrewa rasta awotɔn mu ɛwɔ ɛyɛ odan ka kyɛn member no abidi bi PK ofori animu wa nkɔtɔ mu ni bi nye duru hɔ mu a ɛsɛ member hɔ ma ba test ahwɛ sa pepepe Daddy ya oboku kitwa bi na yankwai ɛna de me na mbeli di praises ni tɛsɛ me ne tentem ko chama pa ne oboba me hia no oboba ofie oboba me hia no asɔre fie ɔne frekas nyina kwakudi obeba because na wɔtwe wɔn ginam program ayeye din wo program so den kwakudi no ne me di nkomo pa oboba na me nti na wɔtwe enye radio so nko na ɔmo adom a de yɛ nyame ma ne yɛ kan sɛ program no de ya ka ho asɛm a ba ukuwa de na ɛhyɛ aseɛ enti obi amomode nse bebo nonkron de ne wadu ho na nondu no ya hyase dumi no ne ken ye ma ne mpa ho fiada ne de all night no baby awrade de beja ye bia no na je se ye kɔ afei mechia na naboaje a wo anomase nyame se yemfa crusade kese emra anomase man a egu ho ntotoye enche ho ne ma nyina be pie na yakɔ but ye catch atiefo ne sɛ obi wɔ no ma ne ayeye no ebia wo ni ahoɔden a obɛyɛ bi ba osika betimi ayɛ bi enti fasika ni bi frɛ yɛn o de na ma ne tuja on sponsor yɛn kwa no maase no yɛn kɔ yɛ enwansana crusade me kan enwansana crusade yɛn kɔ yɛ crusade a enwa machine twi kon kan da bi nya bi ne kɔ yɛ ɛyɛ major anase mega crusade ɛne yɛ kɔ yɛ wa no maase kromo ɛne ma bebre keka ho nti be chia omu nyina anɔpɛ ɛnɛ yɛ awrade adidi ɛne ntusududu nti obi anya ntem na ɔmra sɔrfe ɛno sister adwoa yɛ kyira nyame bra auto bedim de Christmas sorry me Grace nyame che na ɔtwem yenu nso hwan Mary Zudanu ebi toatoa so nyame yɛhyira sɔre no ɛda nyame ase da sɛ ne nyame dom yɛn ya me yere baba boafo Mary Nkansah nyame hyira sister Coach ene nkwala mu ofie onyina Godfred Kwaku nyame hyira mu nyina amen na de ne wa abusiafo yɛ de asi eti papa number ni 0245 979311 0245 979311 ofra papa eno bekasa